Otumfoɔ Asoɛeɛ Atua Mmaatan 27 bi Ayaresa ho ka. Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔso mmienu Asoɛeɛ ne Lady Julia Osei Tutu a ɔyɛ Asantehene yere Atua Mmaatan 27 bi Ayaresa ho ka. Na Mmaatan yi de Kɔmfo Anɔkye Ayaresabea no ka a wɔntumi ntua. Wei nti na wɔaka Ayaresabea hɔ a ɔnni anidasoɔ biara sɛ wɔbɛkɔ fie. Mmaatan yi mu binom abɛwo afa wɔn ho ne wɔn mma. Ebinom nso de wɔn mma na ɛbaa Ayaresabea hɔ. Saa na ebinom nso bɛyɛɛ oprehyɛn. Ɛsiane sɛ wɔntumi ntua ka no na wɔdaso wɔ Ayaresabea hɔ nti, ɛmaa ɛka no bɛyɛɛ buburugyaa. Berɛ a Otumfoɔ Foundation mpaninfoɔ tee asɛm yi no, ɔkɔɔ Kɔmfo Anɔkye Ayaresabea hɔ kɔtuaa Ghana sika no mpem 30 maa Ayaresabea no sɛnea ɛbɛyɛ na mmaatan ne wɔn mma benya faahodie. Ɔsan maa mmaatan no akyɛdeɛ na wɔde sika kakra pee wɔn so. Mmaatan no dan ani so adi kyerɛɛ Otumfoɔ Foundation wɔ ayamyɛ ne adɔeɛ sononko a wɔayɛ ama wɔn no ho. Sɛ nhwɛsoɔ no, Cynthia Awuni a ofiri Prestea Nkwanta a ɛwɔ Atɔeɛ Mantam mu ka kyerɛɛ Daily Graphic Dawurobɔ Krataa sɛ wɔbɛyɛɛ ne ba abɛɛmaa oprehyɛn na ɛka no akɔdu Ghana sika no mpem 4 a onim kwan a ɔbɛfa so atua. Ɔpanyin kwantwerɛfoɔ a ɔda Otumfoɔ Foundation ano Nana Afiakobi ampemprɛmpɛ dan no adi sɛ Asoɛeɛ no anisoadehunu baako ne sɛ ɛbɛboa ahiafoɔ ne wɔn a ɔnni bie na ahyɛ nwomasua ne ɔmanfoɔ yɛdie ho nkuran. Ɔde kaa ho sɛ nea wɔayɛ yi ka dwumadie sononko a wɔahyehyɛ a wɔde ɛrehyɛ wɔn afe amanaman ntam abusua no ho fa no ho.